From Central na ye anti-robbery for no. Oma jade omo ye no. Me ye press conference na jono a Nana Yabihene Emma anti-robbery for e de atuo ehuru me fence so e ba me fie e de atuo ba me so anti-robbery nipa mako edu e be kire me share car mu se pick up omo de ba ye ma me ntra konwa so kra me ntra form Emma ye de tuo sisi me na wo se de sebe mabokro no Emma ye ko branch ba ko so fie yakwa ne yiri so oni ho omufo so ya bu ni chana door say bia na branch no ho no mpese obepie ema eno so mo se ne chana door nyina pasa eno mo sa ko branch ba ko eno so mo ko ye no omo anya no omo bie ne nema ma ko bie ne washing machine ene ne fridge mi se akwashe fridge ni mu a ema omo de me ko Central Police Station anajo ma na me fie chese no kra no nyame mpo na bo ame ke bi kwa ko mbobọ mitu okwa maka se e bia me si adwane eno mabọ mitu enti ade na Yabihene eye no kro no mu de e ma hoto ene asundwe ma ho sese twade aso ya disi capital e wo hia asundwe e ma empuntu aba ho na nsem ho aban ade nipa firi nkran se ye mesi DC na tan ye ya ne da obetre mo ho bisan se ye ni DC resident me kwa tre empanyimfo mo firi nkran ba ye DC ye nim Nana Yabihene metofo ene sa kofi kromfo ya o ma bo mu hini e betugo me so bro metete mata de mu nyina e wo mra na me perform official duty e de ama assembly na ma mpuntu akoso e de ne ma Nana Yabihene ene de krofo a wabobo mu a yeso o from kofi krom de kro no e ye o krom won de se ewura anhwe no an kan asem ya ne manim ya e de how kase e de bebre ne nananom a yete twade ne mpatamu yabe ene atemade kokoben dida akosomo ne de ka ho ni nyina na ana no ye ba no yewura asam no bo sisen de yewura ka ne sese o se yewura de wa abotre na botre nti no yewura anti committee se committee no enhwe na o mun ka asam no enemanim ya no mfa mu amere no na mo mo mabobo mo de krofo ni nyina ra no watwam kopem se obeka asam na wie na afi so ya wo si ahimfie e o baabi sa hono so yewura se entam na ho enti onye sie ade bia wo ye bia onyan kopem se ye be ka asem awie sanse de bia yewura ka se asase enwane enti o asase ya wo dia nya abotre ne yenka ho asem nyi ne se ka ho asem wie a ne se wo dia wo de wade be ma ho enti na no yewura asem o ka ye no ama akoma ato yempa ama ne nana no mai ba e betie se yewura nye ye no enne omkwa omo beda pa e de asomdue so kese e de abreye na maka ne boni a waye nyama wudu a waye ya enyennyina na efiti so bedi ade fin shabe enuma na sensin onya ade ba kokura emwa kwense suku dan ana se ma kwan kan ya se na onye bibia menu aba onye hwe ono ne de ne se kuro a enya ne dia na obefa kuro no abodi kuro wo so se be obe create unnecessary tension no they are too chrono so na sa mrante no so afa metofo ya ma me mokwa afo ma no musuro obi na waye na adwuma awoto na ne plot every wahini bi wa okuta na location paper so waye a project wa so no makoji foundation nyina to agu to a sense obi agene na location fence ni list ya sa tam kwa na Nana Yabihene medi hene o se a fake list emre bi yewura eti committee a na wahene ba hia hene na da no me na me list na ekọ animu o say ye fake list e ma Nana sabia kro from hene Nana say kofi ka say eh ade ye wura assign na say ye fake allocation list no enti ene ma o ye nyina ne say ono de sabio o sika kra na wo de be ye mpuntu no wo ba kofa wona ye ho oden no mo abesisi nkrofo abehurahura nkrofo wo timi gi bi mu ne ma nyina akogu ne fie
what me be near Mago police station. And say when is the car or the back of police station. So I go hand wheelbarrow, I go hand Picasso, I go hand then at the year Juma Crana. On my saying I go police station. This walk to Yamusika and son of the son man. Now there you what they are. Cause there now. What is in your money could Jessica dia? Namasa de Manama. Now and I say, why are you at the Maya and Muslim say? Ya so ye pa say radio. Etika see aso da ye. And ye wura so da ye no. Ama kuma toyem aba pa. Ye say wura. Say na butrenti. Na dawroma asemi awaso me. Emo enten konkoda. Na dawroma ne nananom amane a ye hu nti no. Ohun ne nananom mobo. Na ye hwe doma wa ha nyina nananom a ye wo enkura wa atomamam nyina na ne ye duru ha. Ti na ye wura abie mpanfo na ka se furu na ne abie. Ye wura bia asem ne nyina so yi. Ye be se wura se committee no ebe yo madwuma 10 committee na so bresa na watwe na abosomi ana se de ense ensem no doso na nanom abrempon no mo nsem ye maako duba akon enti ama wate committee be ye mensa ne enan na wasre se ene se committee we tena asem we so asan se nipa ba ko pe enti no committee we tena asem we so na watwe we a committee bo fro no so mfa kon na watwe so ena won say ya asasem ye ba ko hwe hye se ye wura kra se no office ohine ba paja hene empe surveyor aban surveyor or ye qualified surveyor enka ho se le be ya obetimi di ni nyina gu nkrata so ama ye wura ehunu ba bia ehie bia da ye wura wonim ni nyina sa se wona asantema ye ne dia na mu na botre nti no bi nka se be ye wura anka ne ye ana se be ye wura abu ntanchia no enti na waje mu sa se yensan kwhwe na ni nyina ba wi a na abeto nim timi nim se ye wura ne tumi ene ne tumi akata asantema so nti no ebe ma committee no so eni ni hwammo committee ne be ye adwuma pepepepe no de abeto ye wura so enim ya da masepa ebra no so ye be sa di asem ye Yabihene me free ahwa ne me tena ahwa na me ko school ahwa na me bibia ahwa na me da sote na Yabihene ya sase ye di so ba se ekromo sase nyina ene ma ite wado ofu kwa na wo tunye manugu ya dan wose nya on de ton ye no ba da no obu da no tugu enti na ase Yabihene nya ba bi ne di impo wahema aya asante ma sase a wade ma ye asante ma asefo na sase wade ma ye tekromo mo no oba wa just as experience me hokan wa asante ma ni asase a ono ani asase wo no ono na ma asase ma asase ase wanye didi so na nya asante ma na bepa ma ono na asase ye kan waje enti ma na nato ase ama ye baabi a yenso ye na na mo so ono mo do enti woni ye to move course ne ba akodo hobi enti ye kodo na da ko ye ono ma ye do me ne panyire ba ko na ye hu se nkofu bia ba so beto asase no ana ye se asase de ye nton no wa se yato yes na hwana ato ama ho ana se eye nana yabe na ato ama no ya asase ya nana to ase hene de ma ama odidi so no me pa cha ai ana ya se asase we nana yabe one ne nsa ni we so na ye nana to ase dia ana se wode ama yan so didi so bie because asase e wo ye ne yabe ho no waje ne nyina ana obi so ho mabo ma ebie enti won ko no nko da be ho ka chen asase no obetu nipa bi wo so no mo se ye nana to ase de wo ma wo mo nti wo mo yeso aduma okọ ya nche ana mo se wade ne car wone nkofu bi de car ne motu aba ho no mo langas ana ono ka ho eye nana Yabihene na nkasa na odne nkrofo di motu nana Yabihene no nana Yabihene na nkasa mu ana omoba nto moba no langas fo musa ase ne ho ana se wono o ma yentimi o ma asase no mo bi nana Yabihene meto asase no ana ye se ya de asase no na to asase de ma yen enti no se asemi wo ho de a ene mo ye hemfo mienu enti obetuma akọ no na akọ kanaja ye de ye no ba ye wo so ye wie yayi wase dante wona langas to share meneme bla no so de won foni kura bi wo hormon na ebi ne menchen kam de kire wo langas na to ne na da wo me bla na ya satan me bla no ayo operation na watwe mienu enti wotu na na wa na se na me gem ne ka se me ko na Yabihene hwe ne ka no yi tuo ana wade ma langas ba ko ese wan fama no short langas no ye no ko no hwe me so se me ba no ko hwe me so enti lock ma ben na wi enti to ye no ana etuo no e fam ha e fam en sa se obi akwa kotwa no ho ana me bam langas ntime ne press no ana ba ko betwa machi sikan o twa machi sikan na me da me ho akọ no mo de aba esa hwe mani
ana me tutu me bla na team no ana me ye fast me dem dika da de share me dem dika dwane nti e ba na so me bi ho no so me bi wo kwan so amanfo ho no mo se ada ana e mu kire wo mo ana mo din so ohoro me ni mu sa nti ene mu ja ni ntwa ana mo ye sa de a ga ba ko fa me ntra ka me fa me nko twede police station nyan ko airport nyan fa me nko hospital bia ben bia te ko mo so ma me hospital form se me fa nko na me nko hospital and de gba suntire so nti de si wo de me se yes wo mo start to two sa wo me wan se so me ho no mo ama te de na ho na ni nti me de sa ma ba suntire so hospital me da hospital ho no mo te de si wo de me hu but de me hu ye na me ma kire mo se de eti ye na se menua wo kire mu de na chese na Yabihene ene ne nkrofo na ebeye useyi ama wa preprase anu achi kura na me ya mi fi hospital me ba ye no kura no ana o mo se yen san report ma Asante Regional Commander wo Central ye duru hono ma no ma langas o so ma ne nkrofo te hono te duru no na o ma antia no best for na ejire me ne me bla no no me ko wurem o me ko wure stay inside o mo je phone bibia nti wontimi mfra obi nti na me wo me panyi ba ko number wo bitirim na akwa boy biti counterback wo tondo ukra phone na me sren se on fa phone ma menya ade nti na kasa no obi no de ma no me frɛ me panyi na me panyi so frɛ ye na mo nya ya o mo ba kan henfo ba mu je se ye o ma kan bia wa se da o ma ye be ama wa chime ko tu o ma dem ade chinti ade na Friday me nda no aye se nka o ma me be no commander frɛ si ade ne no a case no nsam ne se o ma ye be wa se da na kasa ne ye mo na ye ho no Yabihene ba ho no Friday no o ba ye no o be yi every white me amanini anu ade ma friends si ade ne no ho no ese media o ma me ho nkyere me pa enti wo kɔ no na me ko to no o ye ne nsase se te se me hu enti me nda no ye demu central ho no ana mbe frɛ me se me mela o frɛ me se me no me ko duro no me ko share ga room bi antro am Robert for no ga room ho no mo on ko share ho no mo na lucky na me duro no mo so nyina ekɔ baabi akɔya ade enti na aka ba ko pɛ ne ho ana ba ko no bu sam se na wo na wa hye mo se ma hye Yabihene ka me se me nka ho ene se nya nyame na ja odini pa chi bia sabren kamawu no wa twesi ka mo se omomme omomoja ma omomoja nyira me mu nti ma bank ma chi wo wiase be 7 months na nka ana de mi mfema di no wiase aka ho no na se nya kamawu afri wiase na niam oye na no achi kro obo pa akra ma mo atame phone ehwe ho te se wiase na nyame di wachi ai sa na se eba se wanka sa no uhu se de AC bia no nyame yi wafrim na se obusami sa na te because Yabihene de mi nim ade a me papa ana me mama ye mma no de aye no kono ma se oba ye na de ye de on pa asem kura se obi so na aton ama no a ye nim nti ye me mama ma no de onye twen ni ado ade se ye de no de so opa ade na wo be be ne kura da wan fa nto ama no no wan twa nto ama na mkonya ade na ka ne kura hye ne se nya ne de a ene wawu sa na Yabihene wote ho yo yetiefo ne ahwefo na sede yenuen o kire no pacho wudi ni bio pacho frɛ me danso yo sede yenua danso yetiefo ne ahwefo o se no no